Enra NDC amanyukuo no ahoboa won mo ye na won mahada ayi won frank atuni abedi akire akire no eba so ewo UPSC atitu ne anintini ya won frank atuni John Dramani Mahama eka ho biere nan hokani Lordina Mahama ene NDC mpanifo ahodo atwetwo supporters no won nyina atwahia mu ewo hon komodi ahodo koso kane mo mpani John Dramani Mahama chechire mu die ntia Wasan eyi Professor Jane Nano Poku Ajiman se ni running mate. Ono kasa wie yenso Professor Jane Nano Poku Ajiman so ebebe kasa ye de nsema hodo atutu dwa sede enei wo ba ene niema hodo ya wo ka abachre mampani dada John Dramani Mahama ho tumi aboa ntini ekeka krono de ehia se omai Ghana yesan esesemu ebiemu na sesemu no ejina wono mo so enti Ghana fo emeka won ho sebe ya fi abato bibia be koye ne koye nso a na ye won NDC amanyukuo no na efro abenwa no emu nsama hodo nyina ye nkase ebo ahodo mu ye bebra mo sede nura yetimi eda na die ma mo hweye no ne akachire ene nkomodie bi ewo mu nso ye bebra mo na ye monwura ye ensam foforo mu na Washington Bay attendants a won mo ewo asalam down enso se ene sede kanea no enyina so ne dundum no bra won ani naso no eha won madwene ema wadwuma no enkoso ye sede eyeseye fi se won mo wode anyina hoden ene pompi suo ade twi ahyen ahodo eba ho ti ene ya kanea no ekoba sa no eha wadwen yamane boni prince o sesiedu ne ebi ekasai the survival and I say mudum light the whole day ya nya adwuma se nsuo ni yo because mudu kanea na light pipe bi ama so bana so off for ha there. In fact, a high pa na off basuna so kasa the manpower no ya mo bia obi empe because ya the light no was no etumi yi efi no gun no etumi yi efi bia wa ase bia fi ase se gun light ni ho a na se the manpower ya be ya ma won but bon so kan ho ya kama but na efi ewo gentia abo ana lorry fair no ehun nsam guso ya ekoso ebi no atotomo ewo musa aban mu mpanifo ene atenaye hwe ka akobedie mu nsam so mfa maade nenso adrobafo no abidie de one more price ababontin tie nei won mo ede trotro ye adwumanom ne ade choko kolebu madina ne kaso a na won mo fa wa hyen wo circle station no won mo kire senke be ya aban no entitifu no bo no so mfa ma won mo sebe ya adrobafo nso betumi ahu won mo mobo na ebo no so betumi abafom adom kase etwaso ni nyina ye patron tumu na aba no ifi aban no enka ne say aban ye ni hihye ya mgidi say we nyina ema say patron ye tubi Ghana ha anka wo say aban no o ye ni hihye yiye se ne be ya yesu ni etu Ghana no ye best Ghana na aboa adrawafo no na ma yi fe na akofo na so mutu ni nyina na mudi kwa abrochire enti sa na be ye me no se say metia because we ntia no obeko we ye dey obeko nti so otua na wokọ adenom se ya tufu emu aya se ya tufu emu nti na so omo so ya omo de implement ya kan omo fe no so nti so omo de kan nko ade ya so also ya den utua ba matete so Saturday ana omo bet na ase but e bi mata ka so omo die we dia woni option bi ase ji so utua a driver for any mate for bia wo mo nso ne Adom news nsentro for twetwe nkomo e wo circle station wo mo e de to dwa se New town, I say, now I get 35, say I get 4 cities, but no one tells 50% near the toast. So now no one tells how many are called kitty. All called Rusua. Now I 5 circle, now as I say, I see 6 cities, 6 cities, 50, but I also still no one tells you. I'm how many are there behind Toka. First, no, you have 5 city 50%, but I say I just see 50%. Choco, a circle. Obi ati omo anse ba obi so nti omo anse aya se ba yesa Common Chief ya wono wo hwedie mu afomantem mu osuo dumja berima piawo gwa boafo e de ato judicial service adwumayefo nyina nim support adan foforo ya yesisi ma wo mo ene bia wode wonti ebeto ene niema hodo a ewo wo nwuma mu no wosre ne die mu a omo hwe ne yie ne ntume mu asabe ya botaye eni suade hunu nti aban de baaye eni sike wo mu no ense kwa Adom kase etwaso court kwa second court da kra no a sabe bi wo kra ne ya rebese agu ho na wo se kra fem
yɛbɛsɛ judicial service for na yɛde hyɛ wɔn nsa no sɛ wɔn nso wɔn ni ne mayɛ yi ɛfisɛ Ghana de ade foforɔ biara no ɛfɛ ɛbɛwi aseɛ no na ayɛ basa wobɛhu bɛduru a na ha afu na ayɛ sɛ yi sɛ nana a ɔdɔ ne kuro ɛde communal labour ɛbɛyɛ adwuma wɔ ha ɛde ma wɔn mu yɛsɛm biribi a wɔ biara mfidie a yɛkɔ a yɛhwɛ ɛyɛ judge office register office secretary office yɛni agye paa. Robert Jumo Mensa ɛyɛ Sutifi South Mensini Krache wɔde to nananom ahemfo animu sɛ ensɛm wa ya wɔde kɔkɔta wodie no mɛma wɔmfa wɔn ho ɛmfɔrefɔre mu owura kasa yi mu no wɔkyerɛ mu sɛ sahemfo ɛde wɔn ho ɛfɔrefɔre kɔte nsɛm mu a ɛyɛ anammoa ne sɛnti ya wonyae kɔte no na wɔnyɛ n'adwuma ɛna kɔɔto ya bɛyi nananom adwatoɔfo aso adwuma ɛbɛkɔ fam yɛbɛsrɛ mu sɛ ɛnyɛ afei na asɛm a yɛde bɛkɔ kɔɔto na mosɔre adabia na mabɛtena ha na mo pagya mu nsa na yɛsrɛ mo yɛnyi nkɔfie deɛ bɛba ahemfie deɛ mu ni na deɛ bɛba bɛpia deɛ mo yɛnyae ma judges ɛne magistrate na wɔn mu ani wɔn asɛm na yɛhunu sɛ kɔɔto na ɛba ha no ɛbɔ ɔmanfoɔ ho ban na obiara